abusia asem na jeta asem na very critical and osibo the Zara man any Crystal Asafo mission for ni bi and womo nso kopie mu Accra High Court abusia ni nyina Professor Emeritus Apostle Kojo Safo Kantanka ne nsema ekoso ewa abusia ne mu social media so de asem no ba bia obi aka bi osibo the Zara man and oni Crystal Asafo mpenimfo nso kopie mu nso ewa court ye beko ho me akɔhwɛ update a ekoso ewo Adwa Safo a na afi ni nua kuma a ye frɛ no Safo akɔfɛ na ɔmo nsɛm a ekoso ewo social media so sanso na Adwa Safo ana sɛ Adwa Safo a ne sister Penny enso ana sɛ ne sister kuma enso ba kasa baby a ne sister dan die abusua ohia mpaebɔ o sɛ ne sister ne hia mpaebɔ nkomo no kra concrete one report no the way a ECT ne say anhwa animanimi ya no Adwa Safo a ye be fly no edna kwa ma no ne na yakɔpɛ no ayarehwɛ wo ho because baby a what done sisi a pa de abusua den aha Primax TV online mesero se obe subscribe channel no na wa like na wa share nyina ye mo na ye grow page ni bom na yenya ne kase channel no ma na yenya ne kase pa enso ewo kroma na bibia nso enye kama ye hyasie na ye ndin komo ewo Adwa Safo a abusua ne nsema asori ewo social media so kwasi ada enyina ye nim esi ye wo kwa benya mabra shooting incident so between wonom and nua kuma ye friend Safo akɔfna me say to ni bi kaka glass ya abusua ono nso enam so ma sister anasa honorable Adwa Safo akopie mo ewo ayaresabia bebi oda ne de impaibo na Ghana fo betumi abo ede amano bebi oda na ona yi yesi bullet ni bi ewura ni mu ni glass no the way a esi chale bebi oda no em say enye na em say nura no enuanom de mini ene abusafo ni bi nso kopie mo 37 bebi a yen sister omo transfer no ene beto nso na order ye boa hospital but em say yama no we into abeda 37 na hona ayahwe no enso ekoso nti ne nua kuma ya ono so yefe no na na poma nhira na ye ka che na yebise oh isi na pom den no kra na sen pa na esi etie na wangasa no oye ne den bo enchire mu minister no eden se ba ku mienu miensan so etudwa ede mai me papa ene Apostle Dr. Emeritus Kojo Safo papa na tete me free me mo frase na yesi no ya papa da fam yenya ne krabre yeda sorry ya onabo Adwa Safo a ohima afriye papa doba ni piesie onni ne ho agro ena sabe ono anu nua bema ene ne bodyguards abonituo nhranka nyame Safo ene ne Nyankopon din se etuo ni bi anka no akasabre ka ya hwiradwoa anka Ghana anka yansa yanti asempa biem ehu ne se esese atemuafo ene sabe Ghana a police fro omo hwa asem wei na omo di yie eto yie mahu se yama omo be na mesre se yama pepepe ye enya adwuma ewo man Ghana mu sansen asem na ye ka no eyo owu asem bulletin ko 48 sabe anka adwo anka wakum ni pampo ana wakɔwi obi ade a anka odasani mbu nkotodwen geji se oti absenti sana ne sister na patre osi bullet mako 48 na ekɔ so na bullet baako mpo ekɔ so eka wa etisen eka wa bullet baako kan wa etisen na baako 48 eno ne sama sister de tuda nti afi ye bisa na apomuden no si na etisen ono si chale baby oda ne de Ghana fo mbompae emfa ema Adwa Safo a yinti nkomo nso a ono nso de mae ewo sa de no mo fa yie to yie no mo mapepepe ye ne nokro enye adwuma na Ghana
ya bebre dodo aya no kredie no edu ba bia na eho asam ka ya den empayinfo mo hwɛ sɛ no kre be ya adwuma me pesa me kasa bebre isa asam na ɛda hɔ no ya nsunu mo te ba bia ona boda no eyempaye na yebo wapra nanim nyina sei ona boni ahomeka enti yanhwɛ sɛ sanko wuya anka sabe be na aba no anka ona bo wawu kwa anka wawu kwa onya obia enjina nanamu sɛ obema atamuo ayɛ ne dia yɛbɛsrɛ mpanyifo yɛbɛpa aposo kwadwasafo onye nipa bia kɛkɛ o onye nipa hunu bi kɛkɛ papa no oye nyame a osane ba asase so ya pese na chi be basa abusua nyina na ya twɛn sɛ anka da bi bɛba na yɛbɛpɛ yɛ papa korabrɛ na afei yakɔbie sabe ne nsamanse krata so na yɛhwɛ ne papa no atwere oyɛ ana ɔkato hɔ na yɛde ɛno ayɛ adwuma sɛ yɛkwadwo ana papa atwere sɛ anka obesi nanan a anka obia ni ho asɛm ka anka yɛ nyina yɛ de ɔdɔ ɛne akoma pa ɛbɛta yɛ nua bɛma n'akyi ama na tena akonnwa so na wadi papa de na wayɛ papa adwuma sɛdeɛ ogya hɔ kɔɔyɛ na so yɛnya papa korabrɛ adan ɛna nipa pre ne ho na wafa ɔno a ne kwan so na wayɛ nea ɛwɔ sɛ ɔyɛ a ɛmfata kwan na ɛnyɛ nea papa ka to hɔ anka moto mobu a na anka ɛbɛboa paa na yɛpre yɛ ho dodo abusua nti nana poma nhyira enso ne nkomo a ode abedan ye no na ye so ye bobi enso ede kyerɛ wo no se ne sister bibia oda ne de ona ye onyampa ebo pa na nkomo de ye nuanom no nkomo nya ya nanka ye sie papa awie me kyerɛ apostle engineer Kwadwasafo Kantanka ye sie ni wie a na afei ne wela eda ho a waye ede ama ma nanka ye bie so nanka ya kan ma obi anso atibi se wo na osi bra na bedi ade a na afei obedi ade no na bibia ye kama na papa nankasa mu yenyansie no na afei mu ko japade hu yi abusua se na ebekọ no dia asem enso ebeba nti ennese na meka ye no Osibo de Zara man any Christopher mission for ni bi enso kopie mu high court na tie ne se before say Safwa Kof na ye de mesia konwa so na esanso aswe ni in as the leader of the mission no womo eti say obesa adwumedie we omo the injunction ekoto sa program ne so but Abrante no on fi obi a na wo ye anu nti omo nso apie mu enso e wo court e de omo sem e be dan court ne say injunction da so identity Abrante no ordinary pe enso akwakọ organize sa program na omo see ne hene as the leader of Christopher Formation nti omo koye proceedings ni nyina wie wo inside wie ye no na Osibo de Zara man epie ba ye opie ye no na ye bisa say chairman isi apa no boye ntiremu dien pa na ekoso a enam soma enem bepie mu enso ewo court Zara man Osibo enso ekasa ekire yenti update so far so good ewo so ewo Safo Akofna na adosafo a omo case no yekusi yani say first one na ye de ba and out no na order na court no kire won say eni kwan say omo ye nia ka say omo ye no and omo course no omo ye and the second one contempt and the judge no say on the 3rd of July ready penny tiasia or can 2 cases in abum na odin once and they are postponed to and I are joining to 3rd of July ready. It's from next process 3rd of July. Ebusiano mu ye ne sen na mu so mu e dey action sada. Ebusia, what do you mean by ebusia? Sorry ma na say ebusia because the beginning the ebusia yanka ho. But sorry ma any a person papa. Ne timu pop. Any ne botaye. Enti or the year constitution no say amendment to it no. Ye pa say a year adwuma. Na sorry for no ehun to wo mu. Enu nti de ye no ye nyama ye ho. Ye ma sorry no. Se na be na papa na gina ye. Any
itimu poa ɔde ti asɔre no egina na obi anu sɛ ampa ɔyɛ Africa star ampa ɛno nti na yɛtu saa na mo But me shame be so me who some videos there security and good boy ne ka say kwa ne ba se ni ye no mo say why amendments any idea amendments you who what's the proof some pass good boy ne amendments. all right old boy amendment ni amunhu social media no ɛyɛ nia wo mu a omo pese mu hu no mutu mfutu gu mani ɛna omo de akyerɛ mu nobody would deny the fact say papa can seminar and also there's a video me ankasa ma post wo me page papa eka say adwoa de owo na apɛ na ɔde ne mpaboa hyɛ no na wayɛ ne bɛɛma ɛno so wɔ hɔ wayɛ ne bɛɛma ɛno so ɛwɔ hɔ ampa sɛ obi yɛ constitution na later emfunso ama onye amendment ɔde si so ɔde ne leader of the church and the CEO of the companies now he's no more. The question most Ghanaians should ask me say then and obi a o say we leader ye di see so na fe na yes sad wa kosi so then it means say ye too free so e dey na ma ye too free so and no is yet to be known I just say Ghana for na ye ehu na ade no so ye ya it just pay the constitution no it just sorry money nyina ne papa ma 7 na ehia na ye but the mu hu ye no ye on the private residence na ono pe enigina ho na papa ba bia nso enyere enka ho e kire say bibi wo ho na common sense will tell you say you ohini bi na sempabo free ni na ase a there's no way e betimi ade ni si akonya so ke yes ka say o say sa pam dada se na emfunso eni hu a anka foforo na anyede anka ama and the constitution na a man kwan man tena so as a leader and as a CEO of Papa company no Papa ye amendment to that constitution and sana all free mo constitution a written constitution and a verbal constitution. A written constitution. Yes, mo finish with the copy don't worry. You be provide them. Old boy ambassador also person di so. Anu nti osibo de Zara man na edi Christo Asafo dom nanim enso kopie mu so court na update no na ode ema say 2017 mo hompotem ho baby no wo mo de akofona esi so as the leader of all the companies papa enso ekita into be CEO of Kantanka Group what you say but in the course of some years no wo san so age sa ahenie no anadabre no anadibre no enso edifini nsem na obi a wo si ya wo leader pen eba ne sen na afi o san so ko na o san so eko install ho as a new leader na che say amendment bi akoso ama ya twa ase akonya eno nti enya ade a oye leader biom eno nti ma bepie mu court na court na nhwe nti nyame adma 3 July ombesa ba Accra High Court na afi court ruling no eno nso omde atoso nti omde injunction de no ene ni nyina no omde bom na afi oma ruling no baako enso etumi ene banana sema osibo de Zara man update what the my concerning the case and also a buy e court and run so be told ya say asofa kofuna and after 8 other people no so omukopie mu e wa Denta Circuit Court no ye grant you omunso bail 500,000 with 2 sureties each what they say sana asem na koye court nsem ni ade e bompa e say 30th July na omo ahye no betumi akoso na afi eyiyo no enso tumi abaso na papa mo sie no adwobre o na bibia nso ay kama ahade abusia ye dey update ebe koso e wo safo akofuna na afi adwa safo a en African Tanka busua ne de ebe koso bia no ye de mu enkyere mu na de mu update no nso etumi e de aba mesere so be subscribe ya like na afi wa share content ne bi na bibia nso ay kama e be saba bi more with interesting stories.